Yendima for near bankers here. Jade for Papa or my abano pay. The haunted near Fatampo. And so what don't know more until does cry Musa no pay a neck as I don't count with the measure. A year and I see and come for an intron and I dema one of papers. I was set now for Papa. It's also when you're mobile, fire phone so and you're right to unite at Shay and Papa. And I'm saying, it's also an pay. You was so Papa Netio, my empire bonnie and could to say. Yet I was see and ye day, ye whom I are for in nation so Papa. Or are they would ye be beer and so ye so say more I for I will honey dear wolfia air ye so about one sasso. Now where are they sat ya rear a hood or war as she shares ye wound now. Yes, so I therefore sad no pain so near day more school for and crying now shamansa. Yes, so Bambo Forger, cause Swama wants us so way nine so. Now, Mambo can see a source if I won't share yet one tabank can see no as a papa. Yes, sir, wager and ye day, Marquales Eshawansa, a Jaoba, and a pay, Obijano or Casa, yes, so say innocent chain crap papa. Now, we're riding on Casa if animal. Yen so I ate so send Kamaya, Kumani, I drink now, is where radiso. Now, we sure I will my and a pay for yourself and from coming here. Yeah, I bet no high, yeah, Bessie, I know we're riding a winning a common simian. I so say, ya so papa, then tea and pipe and a pair in. When yes, so what are there for anything to be a cat? The kind say, when you're mobile, now we're riding on Cassaji, yeah, pipe way and a pay, what don't know more blunt. Yamema anesi erade saying amen. Pamcho to so do and masro aforie and neighbor edry. Na a baby interest no akọ nyom edionum shemonum no e nine num no and afi edu nine. Omainti onyankopon asem. Say he shall call to the heavens from above, and to the earth that he may judge his people. Verse 5. Gather my saints together unto me, those that have made a covenant with me by sacrifice. 14. Or say, offer unto God thanksgiving, and pay thy vows unto the Most High. 15. And call upon me in the days of trouble. I will deliver thee, and thou shalt glorify me. Amen. Inti verse 5 and say, Momwabwa mahote for ano, wana wanam aforeboso, demi wa pam. No kwasem ni nyame pese yefa aforeboso ni nya pam. O kwan ben so. Yedi ni pedua beye. Yedi ni pedua bo aforema no. De adwene beye, yedi adwene bo aforema no. Afi yentutu so dudu etwie mu ye bo afore ema no na eno na nyame ese saa nkrofo no ye na hotefo na obeboabo na no ebra edi awie no
Nyame emoye no nhye yenden saa. Ni ntimi mbɔ afɔre akwan ahodo nyina mu. Na opia etimi aka ne mapa no bi. Amen. Pamcha wo me sorry na ye mompae. Yane ja wo sore da wase anopa nso so sa wo de won sema mayen. Yesrew emreyo bia ewo ye mu. Ewo maso afɔre ene tutusuo dudu mu no yesrew hye emreyo no moden. Na enti nya no kwafo ma wo na upia sanse yedi no krenti no na yedi wasem so enti no yetimi aka omapa no bi. Yeda wase so wati ensa fise busa na Yesu Kristo di mu. Amen. Oh, Bema wodia wakuma po denina. Oh, Bema wodia wakuma po denina. Mendia rewo mensine so si wunyanu menso. Eradino no beye amawo Benga rewo minia ensubiem Bipa weniwe mumenso Eradino no beye amawo Obemba wodia wakumapo Obema wodia wakuma po Obema wodia wakuma po denina Obema wodia wakuma po Obema wodia wakuma po Obema wodia wakuma po denina Moni pampo, moni mdiye, na muye mamuma. Moni pampo, moni mdiye, na muye mamuma. Na onu onyankupo, no ni mdiye, no ye mamuana. Onu onyankupo, oni mdiye. Obeya mobia Muni pampo Muni mnyeye Na muye mamuma Samum baby samwa pata Mumfanya nyantre mawona Na onu onyankupon No ni mnyeye No nye mamuwana Onu onyankupon onimnieye obeya mobia Obema wodia wakumapo denina Obema wodia wakumapo denina Eye dia ubedi dia ubeshe Na sedia ubefra Eradi minyankupono onim nina Eyo noa no masune diane imane sun tetia Sukoko hubeye hamwa Eye radi ne franon tumo Minya Si wunya
no minia mensubiem menia rewo minia no fwe generade baterade ho obeya mauda moni pampo moni mnyeye na muye mamuma moni pampo moni mnyeye na muye mamuma nanu onyankopon no nimnyeye no yamamu anaminia onu onyankopon onimnyeye obeya mobia o obemma wodia wakumapo denina obemma wodia wakumapo denina obemma wodia wakumapo obemma wodia wakumapo denina
Sabbath Church, and happy Sabbath, boys and girls. I want to welcome everyone to our children's story. This week is lesson 1, and the title is Giants and Grasshoppers. To give us our opening prayer, I'll call in Anaya. Hello. Thank you for this day, for praying for everyone that's good at Hallelujah. Amen. Amen. The memory verse is taken from Hebrew chapter 10, verse 25, and it says, we encourage one another to follow the Lord. Amen. The song we will be singing is I'm Happy Today. Amen. Hi everyone, it's Aunt Fernita, and we're studying Lesson 1, Giants and Grasshoppers. The message is, we encourage one another to follow the Lord. Our memory verse is Hebrews 10:25. Let's encourage one another. Have you ever gone camping or moved to a new neighborhood? It's always fun to get up and go exploring. God gave the Israelites a chance to explore their new land before they moved in. When Moses brought the Hebrew people out of Egypt, they marched from Goshen to the edge of the Red Sea. None of them knew the way, but God did. So he led the people with a huge pillar of cloud. This cloud sheltered them from the hot sun during the day. At night, the cloud gave them light and heat. As the people neared the promised land,
God told Moses to choose one leader from each tribe. These men were to spy out the land. "See what the land is like," Moses told the spies, "and bring back some fruit." After 40 days, the men returned. The Israelites came out to welcome the spies and hear their report. Caleb, a strong, tall man from the tribe of Judah, could hardly wait to give his report. Joshua, a young leader from the tribe of Ephraim, also had a good report. Both Caleb and Joshua allowed the others to speak first. "The land flows with milk and honey just as God told us," the spies reported, "and we have brought back some fruit." 2 men stepped forward with the huge bunch of grapes they carried on a pole between them. But the other spies only spoke about the walled cities and giants they saw in the land. The people listening began to grumble and complain. Caleb could see that their mood was growing ugly. Suddenly, he stepped between Moses and the people. We can go up at once and take possession of the land," he encouraged. "It is a good land, and we can certainly do it." "How can we?" the 10 discouraged spies complained. "We felt like grasshoppers beside those people, and that is how we seemed to them." The people raised their voices and cried all night long. "It would have been better for us to die in Egypt, or even here in the wilderness," the people wailed. Why is the Lord taking us into that land? We will be killed in battle, and our wives and children will be captured. Let's go back to Egypt." Moses and Aaron fell with their faces to the ground. Caleb and Joshua were distressed by Israel's lack of trust in the Lord. They tore their clothes and held up their hands for silence. "The land we explored is excellent," the 2 faithful spies exclaimed. "Don't be afraid of the people who live there. With God's help, we will conquer them easily. The Lord is with us. He has left them." Caleb looked out over the angry multitude. The other 10 spies mixed with the crowd, spreading discouragement. Caleb shook his head. It was a good land, a beautiful land, rich and full of food. After all, it had taken 2 men to carry home 1 bunch of grapes. Yes, the people of the land were powerful. Their cities were well protected, but the children of Israel had God on their side. Suddenly, the crying and wailing of the people took an uglier turn. "Let's stone them," they muttered, pointing to Moses, Aaron, Caleb, and Joshua. "Stone them! Stone them!" At that moment, a dazzling light spread over the tabernacle, the Lord's tent. The people backed away, fearful, squinting and shading their eyes with their hands. Then the Lord spoke. "Because you people are afraid of entering the land, you will not do so. You will wander in the wilderness until all of you who are adults die. As for your children, I will bring them in to enjoy the land you rejected." But God promised Caleb and Joshua that they would go into the land because they spoke encouragement. Like Caleb and Joshua, we should encourage one another to follow the Lord. For a closing prayer, I call on Maya. Dear God, thank you for the world. Thank you for everybody. Thank you for our lives. Thank you for everything you have given us. Thank you for our food. Thank you for everything you have given us. Thank you for nature. Thank you for all the animals. In the name of Jesus I pray, amen.
Tio me ho mamenya kron kron owenim asit na imo mame som wo ono kwari mo ho mo bwamyo. Sabri, Mr. Sigina, Bepaja Yamuna, Yeti, Akinkan Sama, and Openi, Ebijinaso, na Oni Ache Unyan Coupon Asen. Ibiho Isaiah, let's just project Amame. Isaiah 59, verse 20 to 21. Said the Dayono no making kind black print na yina akabu ne really highlighted print and Yebeshe Asir. Isaiah 59, 20 to 21. Also, the Redeemer will come to Zion, and to those who turn from transgression in Jacob, says the Lord. As for me, says the Lord, this is my covenant with them. My spirit who is upon you, and my words which I put in your mouth shall not depart from your mouth, nor from the mouth of your descendants, nor from the mouth of your descendants' descendants, says the Lord, from this time and forevermore. Amen. Amen.
hoda. Umaena ahimo henenasi. Oye nadoyo hoda. Elianom se inyakwa be onyame anim se ya na ewo se yedanase. Se die oyema yenda no. Ebro adwene ntiase so. Anhia wadweme ye wo se sa asem we da yeti. Nanso se o dwene ho pa onyame intimate na se nwie oso na de oye bia so nwanwa ibia ni ho a onyame eya enye nwanwa ya ta taking yama for granted enti se okoda na sorry awadwen ye osa oda ye na esa o sorry enti no sorry. That is not the case. Eyo nyame bi ne bo ho ban anajo no. Is a esumo tumfo a etu ye nso sa no. Se enye nyame na ebo ye ho ban ya. Anka ye ni ba bi kura agina. Nanso onyame abo ho ban obo me ho ban. Ishia ha last week. Wasan hwe ye nso de yakwa san de yababio. Oni bia nka ye mu bia. Eya yi nkwa na else de merade. Enianom ye pa behwe eniema kakra bi. Na ansa na no mpantro miemo mpaye. Enyankopon ye da wasi bebre. Ebre edu se wasem eba ye nchen. Esro se erade hunyemobo. Na afe yi misi nchen. Fa wasem ebre ye nyina na aye nhyirama ye. Ewo Yesu Kristo din mu. Amen. Elianom ene ye dwendwen ho no what to din say the stars for him and sroma eyene dia na yen kasa nwie no na se ye nti onyame asem nwie na ye hu no sroma ko ise ye kan sroma ensroma eye bebre na wosoro na emudie hen ena eye awrade dia enti ye behwe enyomo a akoso ha yina eye nkran hyanko a obia onyame nam no so minister ewo nyum tumo awrade nhyira no efiri enkoda no so sa efrosoro awrade nhyira obia afi wo so so a enne watutu na ba hase awrade nhyira wo se ope a unya so de bekọ awrade fie no eye nhyira ene awrade di hia saafo no enti no se utimi ba hase ya mun se oba ha o ma hakwa oba ha nhyira di akire ti awrade nhyira obi a o hase ebia na senti binti obi antimi ama ozun so yesre se awrade nhyira no ento asa nipa no so emaye aye bompa yese na woche sese ihia na sa nipa no so wa ise unyame se holy convocation ihia awrade enti ewo se ye hye no nso sa enianom unyame atonsa afre nyina
Now, anyone that trusts and obeys the Lord becomes part of his people. Obia ode ne ho to Awurade so na oye ositi ema Awurade ode Awurade asem ye adwuma obeka Onyankopɔn enkrofo na ne saa ne nti de Onyame ede ahye kyerɛsɛm nyinaa ewo hɔ masaafo no wonim sɛ Onyame na Paul so eka saa asɛm wei sɛ obi enam Yesu Kristo so ebagidi a na sɛ nipa no nam gidi a obegi adinti bisa o se Abraham enam gidi a ogidi ye nti ena obu trene ye den ema no enti obia obabegi Yesu Kristo die no sɛ nipa no nso ɔkaunto no sɛ Onyankopɔn ba ɔkaunto no sɛ ɔyɛ Abraham asini enti enei no yes Israel wɔ hɔ nanso enye wo mo nkoa na ɛyɛ Onyankopɔn ba wo a wote ha yi woyɛ Onyankopɔn ba ɛwom ebi wɔ Israel hɔ ɛsoso mo mfa wo ho ma Awurade ebi sɛ wo mo nyɛ Awurade Yesu Kristo ni enti no sɛ wo ha no agye Awurade Yesu Kristo adi a wo kro Onyankopɔn ma ho enti yɛn hyɛ saa de no nso na wonim sɛ Isaiah 56 verse 1 to 3 no Awurade ka asɛm bi ɛfa ya na yɛmmɔ yɛdin sɛ Jewfoɔ anaasɛ Israelfoɔ. Now say, thus says the Lord, keep justice and do righteousness, for my salvation is about to come, and my righteousness is to be revealed. Blessed is the man who does this, and the Son of Man who lays hold on it, who keeps from defiling the Sabbath and keeps his hand from doing any evil. Do not let the son of the foreigner who has joined himself to the Lord speak, saying, the Lord has utterly separated me from his people. Nor let the eunuch say, here I am, a dry tree. Sawabe Awurade adi a me mu ho abomfia. If you say Awurade has already accepted you, say wababeji no adi. Na fe wona na benante. Enti emu ho abomfia. Say yehwe Galatifoɔ etimi ensa nchichemu nsia ekosi enso no a saa asɛm na meka no. Say just as Abraham believed God, and it was accounted to him for righteousness. Therefore, know that only those who are of faith are sons of Abraham. Ti se uji Awurade di nko ade a also so Abraham ba. Se mo kai se Awurade e hye Abraham bo no. O ka se obey the father of many nations. One can say the father of only Israel. Yes, sir. Many nations. Enti so abeji Awurade adi. On to Awurade homeda ase. No kredi. Se homeda no one to no ase a. Emra no de aka ina so obetimi adi so. Se wode wakoma ina ye de Awurade se ye e wo homeda no mu a. Emra no de aka ina obetimi adi so. Enti the Awurade kani say foreigner wono wo ye de me Awurade me se wo nkrofo nya no say nipa no manon count no ho say Awurade separate no na emom o kan Awurade ma ho enti na ye behwe
tibia na Israel wom. Ewo Isaiah chapter 59. Tibia Israel ekomu. Na fe onyame efa Isaiah so say wo mu eniam ma Israel for ntiasie. Say uhwe verse 1 na Isaiah kasa or say the Lord's hand is not shortened that it cannot save, nor his ear heavy that it cannot hear. Eradin sanyetia se enso oje anana sumunye dru se entiasem. Unim die entia na Israel fwadwen ye omo se ohawa omo wo mu no eyerade na ama ohaw na ba won so eyerade wonke enti rabbi bi watro book bi a ebeye eyi bestseller na asama woka rabbi asama woka ene se erade were limited. Enti no de erade ntimi nye ena ma how ba ye so. So ho. Na se eba na sa forgive erade. Among for to sa book no millions eto sa book no. Na so ye nyankopon no onye limited. We are limitless. Obetimi aye bibia. Enti no yen limite rade. Yen fa yen ni ye bi limite rade. Gidi ayen ye rade ni yen fa limite rade. Rade ye limitless. Obetimi aye bibia. Die wontimi nye ene bone. Enti the real problem of God's people. See, I heard verse 2 Noah. Or say, but your iniquities have separated you from your God, and your sins have hidden his face from you, so that he will not hear. Was it a dear bang and a separate yen? Efre rade ho yembone emumu yo our iniquities adi me move but oh okay yeah and anyone that trusts and obeys the Lord becomes his people, part of his people. Na said ye hu ewo Galatians 3 verse aye kinkan ye no na enuanom edon yi munam se ye the people of God na ye gidisi ye people of God na unyame adom eso yen so na ne benefits na ye nsaka no nti no e wo se ye Awurade aye me hia nipa mienu wani mo hasei se ombeba na ayeye ne ntontom kwa yemfa ma Awurade de Awurade ase se o counto se wo kan ne nkrofo ho de Awurade ase efi se won kan Awurade nkrofo ho a anka minim ba bi a wo ana anka me nso minim ba bi a me wo na nso nam se o counto me nti no ena nna me wa hasei na fe ye ne Awurade ase say o ma enjoy his goodness ye ne Awurade ase enti ayeye eni ntontom kwa na ye fa ma Awurade mpamche mama o mic na fe ye mpagya ye mu na ye mfa ayeye e ma Awurade pamche o me mo mpae ahini mo hene na me mo nyame tumi nyina wura abode esu nyansafo hwan na wote se wo hwan na obetimi ne wase
Obi biara ne ho obetime de ho atoto wo. Wo ye nyame prekope. Papa wa hene ye fataw. Papa wa hene ye sew. Ei nyame ba atampa. Wo ye onyame a ye de ho to so a papa na ya da. Ei okonkunura. En anopai. Sani firi suru musuru. Na bra boko beje waseda. Amen. Efi se efataw. Papa ye ne obiara ka wo ho. Si epeje ye ne hwe ye ho. Ne ye adwede kwa ye chi. Ne ye ka baabia ne ye fire. Ene baabia wo dia bedura. Oh papa aseda sew. Amen. Papa aye sew. Amen. Ene awie yi. Philadelphia asafo mma. Ye firi adwene mu. Yakoma mu. Amen. Ene yesusu ye bo dia koma kro ka kire wo se. Wo ye kokuroko. Wo ye kakraka. Amen. Wo ye batampa. Amen. Da jane asomdue wura. Papa ye ni bibia wo. Ye de ye ni bibia no. Ye wo. Na se ye wo nso so de a na ade nyina wo ye. Enti enede ye mpaebo ene ade sredi nyina ne se. Wo ye nyame prekope. Amen. Ah obi biara ni ho a obetwe de ne ho atoto wo. Amen. Enu nti di waseda. Ne hyira yen ewo wudini mu. Wadum ti. Amen. Amen. Sani ekoso ada wasi obatampe nyame. Tumi mutumi nyina ewura. Ade nyina so tumfo ewura mawura. Ahene mo hene okokoko. Papa na payi o mada wasi o. Yeyi wa ye hyew no monyam. Ye kamfo ewo ne awaya mayen. Ye ni so. Enu ti se bibi bu aseda nyina so apapa nkuto na de ma wo. Amen. Yesrew. Se sabri sanabaju aseda. Amen. Fi se ni awaya mayen ye ka se ye ni so a ni eboni ayefo. Ye nyina wo hwe so aboye ho ban waka ye ho. Ye di fre ni efi ba mu. Ama boni bi anka yen. Ugusu ahira yen. Ye boni mu mpo. Untwa yen twene. Na akoso am wadom no eburu so ma yese ya. Papa, ye kasa aseda nka wodin. Amen. Aye nka wodin. Amen. Sabre wo ma Philadelphia fo. Ye twa hia o. Ye se aseda mu aseda. Nkamfo mu nkamfo. Ntuntum. Ye nkuto na wodia. Nti ye kasa aseda nka wodin. Wadom ti. Amen. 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 Benjamin Shramo. Nianom ade Erade ase. Na Erade oso na wekese. Na anyone wode ne ho ebata Erade no ohunu Erade goodness ene ebayire. Okay. I'm sure say a move and bit me a move on, mame. Why not? Okay. All right. Enti ye hunu say Erade enye ono na oye limited. Ana say how be na ono a sheda edigu ye nso. Na emom no o se ne nsa enyitia na Isaiah clarify niam ma Israel for say enti nei no sa asemu yi kwa ma ye nyina se Erade ne nsa nyitia se enso de yen okie na sumsu nyedrua se enyeden enti asem enti no se ye bom paye ana se niam bi ba ya kwan mu a eya tenase na sese niam hwe se bibi bie ni ho a ekoso ewa abrabo no mu a eti Erade tenase na sese sa niam se wo sese na unhunu a still akwa Erade anim na ka kire Erade se Erade Mia de mi hunu hwe but unimme bibi bi wo ho a me ye a emma me mpai bo nru animu a da na di kire me na me ntwe me ho mfiri ho ka kire Erade sa na ubehunu Erade nsa enti na sum enyedru se enti asem in fact sa separation we say no
Israel for eka ho asem na afei ye hu the real problem say eye bone na ede saa ohaw no eba no monim say bone etete ne Awurade ntem say mo kae a Yesu emra osan ase nnua no so no otia mu say meja adenti na wae den wapa me eye bone na amasa separation no wae den aba and Jesus felt it so enti asɛm a Isaiah kan ha sei no bone etete ne Awurade ntem enye sɛ Awurade entimi nyi ode bonyeni mfa Awurade odo de bonyeni but won pese de bonyeni betra bone mu enti obetimi age de bonyeni nanso sɛ when we don't come to that realization then this separation comes ti yensre Awurade na omwaye enti sɛ wohwɛ verse 2 no a de otwe adwen esi sono no sɛ bone na atete ne Awurade ntem na sɛ munim sɛ nipa woyɛ bone a what happens bone na waye no didi kan kyerɛ sɛ you don't trust God mo ha didi kan no and it said you don't trust God say what they wo to Awurade so now so ni Awurade benante a bone ye ebeye ode enti anytime bia yen trust no ebehinhim no ede ye kobone mu enti emma kyeresa say yen trust Awurade na afei asa toa so just say eniema bebre na bone eda na di in our lives anytime bia ye bekọ atie we Awurade asem na ade no na eye na ade o okay enti description of the problem description no ina ene say all right the description in ina ne say 59 verse 8 no va o kan free verse 3 ebesi verse 8 Oka eniema bebre na verse 8 no summarizes sa eniema nyina o say the way of peace they have not known asumdua kwan wo mu nim they don't know the way of peace and after there is no justice in their ways atentini bia nyedan eni won akwan mu they have made themselves crooked paths whoever takes that way shall not know peace omoana abobo akwan a achiachia omoa they have made themselves enti Israel drew tibia bia na afe nyame nkonkron ekasa ekire omo a na omo nte enti bone ye ebeye so light for them
be so light. Na sana ebetimi atu yen. Any time you trust in God, ebe him. Ya hoto so e de me rade ebe him. Na fe ye be sha ase e wo kwan bi so. Na ye be toa so a wo sa kwan no so. Na fe ye be feel so comfortable. Honhom no kasa enya de a obeti. Enti no enuanom description of the problem no. Na Israel ente onyame asem ebio. Yes, wom kwa sorry. Na fe niama ye routine. Wom kwa sorry, wom to dwom ye kan Bible enso so. Na wom ne Awurade ntemo ayeden. Ati. If he say wom free aso dem ho a, niama ekoso no. Everybody ye onwa ne bibia. Just say etia Awurade asem. Na nwanwa se onyame ne niama oye bia no wo manipa ekwan se obetimi ayeden asesa di enti afei edi ebio na esiye afei darkness befalls the people of God, and they experience the effects of sin. Now, verse 14 and 15, it says, justice is turned back, and righteousness stands afar off. For truth is fallen in the street. Okay. That's it. I thought that technology. Wababa chireme is so simple. Nanke so chireme sanambijina ha. Okay. Enti sesiano or say justice is turned back and righteousness stands afar off. Atentrene say igina chi. Afe trene yo esusu igina chi. Na or say no cry the truth is falling in the streets. No cry fiasu odwam. Enuanom say no cry fiasu odwam a eya asem kese. Eya asem kese. Say etoda srobi enti ubehu a no lie. Na wonim say some moment no some take advantage to do a lot of things. Yedi kan wo gina ba bi sere sel. We no so e Kristo ni. Na oyesa na fe what they because when you lie one, you'll be lying twice, and you'll be lying 3 times and 4 times to cover. No cre ahias udwem, and equity cannot enter. So truth fails, and he who departs from evil makes himself a prey. The opposite, or training home, everybody ye hono. Na amanfo to woman yes in so.
Anuanom ebetimi aba say yes wo asafo yi mu wo pese wo do nyame asem ye adwuma nanso so ubenya obi e wo asafo yi mu a obeka akira wo say obesresre so ho obesresre na esi ewo Israel for no penso enei na esi anuanom de obetimi aya aboa obi a amma ne gidie atimi agina ene encouragement se enipa no ade a wo kwa akoye no wo wosro ewom encourage nipa no se ade a wo koye no enso awrade ani a encourage this person to step aside the obetimi ayaboa nipa bia ma na gidi agina you need to encourage say nipa no asresere ye de Oma yenyin free akwam. Visabon sam faso na wafaso amanipa ayira. Enti yenyin free akwam. Tambia ye encourage. Yemma encouragement. Encouragement towards God. Yemma encouragement. Na yenso so ye mu ehu ebie saa kosi se Yesu Kristo bepue. Na ye de saa he said, Ellen White near vision. Now share any sum edrasafono. Na I saw them nipa bebrebe na light ba akubi na na esisi mu a. Anuanom ye wa adwuma yo. Me minimu utrimo. Minimu adwene mu. Na Awurade a owasoro no de wonim ne nyina enti se yeina e de hoto Awurade so a yeina ebedru osoro Canaan no ebedu ensese no kura hwe ase odwam e wo ye ho ensese no kura hwe ase odwam ewo ye nnwuma mu ensesa no kura hwe ase odwam ewo bibia ye yomu sane etie bia ye mfa no kura na onyame a otwitwa gye no obegye enti ekoso a ma afei na wo mo pese wo mo free bone ho kura no na wo mo suro so be free bone ho enti up to this point no onyame ehunu na afi ohweye na oye displeased the na ekoso is God displeased about our lives, our attitudes toward others? And I said you be onyame displeased ana? Is it because we have continually been doing it? Onyame e displeased ana? Na oh say sabre no e was e bompaye na e say rade nchen bone free bibi bia e wo ya akwan mo no kura hwe ase e wo dwam e wo bibi bia ye yomu a enu nti obonsam afa saa channel no na afe o ma ye lie continuously no erade emfa ye bone nchen de edikan na afe o moaye na ye ntimi nyina ho se erade ma ti mesre ni pabie no emra ye tumi hia obre nyina domfu nyame ni bi ti sa woni a ma asumdwe sa no se ye ti no yakoma mu a e de asumdwe a betimi ama ye ka no kre ti
mesre nipa mmienu mo ba anim ha sei na afei ye wo ma gyina anemu e de confession akwa Awurade anim sɛ Awurade mu ayɛ no mfa yɛ bɔne menkyɛe na wonye yɛn foforɔ bi sɛ ɛka yɛn sɛ ya de a Yesu bɛba na yɛnyɛ ready nti mesre na ya pagya yɛ mu ra yɛ to dwom ne sia paebɔ no bɛkɔ so sutumfoɔ ne wo ame a wobɔ so ne asase na wobɔ ne nipa nyinaa sɛ yɛnsom wo Awurade bɔne ba asase so na wodwene yɛn ho ɛma Yesu Kristo bɛwogye yɛn papa wayɛ na famdie awie aka yɛn sɛnea yɛbɛyɛ sutie na yɛde yɛn ho ama wo na yɛfiri bɔne ho papa yɛsrɛ wo yɛntumi o waka ne wobɛka nyinaa kyerɛ yɛn wayɛ bibia sɛ kyerɛ sɛ wodɔ yɛn na yɛntwane mfi bɔne ho na nam sɛ bɔne wiase na yɛwɔ nti ɔbonsam so de bɔne agu yɛn so sɛ de biara yɛba a ne yɛase akɔtom ɛnnɛ yɛsrɛ wo a tumi nyinaa wɔ wo na wotumi di bɔne so no ma yɛn saa tumi no bi yɛmfɛn di bɔne so ɛno nti yɛsrɛ wo yɛgye tom sɛ yɛyɛ adebɔnyɛfo yɛn ho agu fi ɛno nti yɛsrɛ wo hohoro yɛn ho yɛyɛ bɔne bebree papa ne ani sɛ yɛdi koraa ne yɛkɔdi ne ani sɛ yɛkɔhwɛ ne yɛakɔhwɛ ne ani sɛ yɛnom ne yɛnom ne ani sɛ yɛtie mpo na yɛtie yɛnan wode ama yɛn sɛ yɛntutu nsi bere pa nanso bie ani sɛ yɛkɔkɔa na yɛakɔ papa therefore nanso daa woka yɛn sɛ sɛ yɛnu yɛn ho nko ara deɛ a ne yɛba a wode bɛkyɛ nti nnɛ kasa bebree a yɛate nyinaa kyerɛ sɛ yɛn ho agu fi ɛno nti ho yɛn mmɔbɔ wosi nea ɔtene no kɔ ɔtwen sɛ ɔtene no kora yɛtumi fi ɛwɔ w'anim ɛno nti yɛpa wo kyɛw yɛn ho ɛwɔ fi nti hohoro yɛn ho na tew yɛn ho na yɛndwane fi ma yɛn tumi a yɛbɛtumi de adi bɔne so a papa therefore yɛn ankasa yɛbɛhu sɛ wasakra yɛn na wagye yɛn ɛwɔ Yesu din mu amen amen Ayampa nokwafoɔ sɛ yɛte nsɛm sɛ ya na yɛkra ara ho Awurade wasɛm sɛ bɔne die sanka yɛti no wɔ fie nanso wiemmerɛ mi ɔbɔnefoɔ no wafa yɛn so maako na awie wonam wakoa so ayi asafo yɛsi ntɔn ne mmerɛ yɛ akyerɛ yɛn ɛduru mmerɛ a ɔsɛ ka bɔne anim wɔ asafo yi mu Awurade yɛada bɔne mu akyɛ si enyo bi mpo yɛ mfonso na yɛhunu a hyɛ yɛn ma hyɛ yɛn den na yɛmfa no korɛ enka bɔne anim Awurade duru mmerɛ a wɔne monyam no ɛkɔ akyi bɔne nti yɛne wo ntɛm ate akyerɛ Awurade yɛserew awie nsɛm a atie yɛkoma kɔndɔ yɛkra di awerɛhoɔ tansi adam wakyena ne yɛserew a ne sɛ ma ɛnɛnyɛ da a yɛbɛka sɛ Awurade si ho bɔne a yɛbɛfrɛ bɔne sɛ bɔne yɛbɛnya okoduro ne anuanom akasa
ama yɛn hunu tɔn yɛ wɔ mu na sɛ kɔba saa Awurade bɔne be free yentem na wo ma ebe hunu w'anim onyam awie ne yɛ kan sɛ dombo ayɛ ma yɛn ntimi nka bɔne anim ma yɛn nya Kristofo yɛ hu bɔne a ebetuma se kyena ka bɔne sɛ deɛ wo yɛ ɛyɛ bɔne Awurade sɛ betuma nya saa kodo na sɛ wo ka yɛ ho owura dombo ayɛ agidifo amra adu si egya bɔne mu ne edwane beto awo ye bo ani memenda bia nanso yentimi mpa bɔne mu nka Awurade dombo ayɛ ya difo ye ho ayɛ fin ene de ye kan se akontwe mu ma ye mfrɛ papa sɛ papa na ye ntwe ye ho mfiri bɔne ho na sɛ wo pia renre mu a ye nyi wonim adrom e wo Yesu di mu nti amen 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 nyame nhyira mo yeah onyame yeah what the Lord did. The 15, you know, the other part, you know, was say, then the Lord saw it, and it displeased him that there was no justice. He saw that there was no man, and wondered that there was no intercessor. And therefore, his own arm brought salvation to him, and his own righteousness, it sustained him. Di onyame twen ya se anka nipa ba ku be sori esronti because se obey pray no de ene he will go with the flow. Onyame twen ya se nka nipa ba ku be sori no se Awurade, help me to lead your people. But there was no man, not a single person. And you know, God, and yes, onyame ntimi nye ne bibi, but tembia no pese or working with us in partnership. Obetimi aye pa, so pese o fire so na o hye ne ho animonyam. Reason ti oboy no. Say mre nyina obefa ye so ahye ne ho animonyam. Say mre nyina ye besom no. Oboy for worship. Enti Awurade twen ye no a afi ono a de oye ye no. Enti enei no yesu so ye mu abiana. Wo hunu bibi ewo me ho ena wo approach me ena wo de tia bonten ana na se wo hu bibi ewo onua foforo bi so ho ena wo ntimi ne nkasa ena eda bonten ana enuanom onyame hwe ya senka enipa ba ku bi ebe sorry. Rianum unim se unim enfomso bi se koso na wanka ho asemo a also a part of it unim sa before God. Enti se ohun fomso a enka wano ntum ka ho asem. The approach is very important. How you approach the situation. God waited. He waited. Not a single person. Onyame ayiyen baako sa se yebetimi yesu yebetimi asori na ye lead someone to righteousness. He waited. Na ohun se o twen ye no a afi obi a nye no. He did it himself.
Na se wohwa otwaso kase. For he put on righteousness as a breastplate, and a helmet of salvation on his head, and put on the garments of vengeance for clothing, and he was clad with zeal as a cloak. Nti onyame no ahye nakotade na nakotade no, this is what I comprise. Righteousness as breastplate. So, and after was a helmet of salvation and a garment of vengeance. The say ushe Paul asema ochokoma Ephesians 6. The way onyame akode o. Onyame akode. Paul no. Ephesians 6:10-17 no. Was say, finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Put on the whole armor of God. The whole armor of God. Now, what was what I said? That you may be able to stand against the wiles of the devil. Nti onyame onwa sustaining home. He put on these. Say, I'm going into the people. Na de mekwa kweyeni. Di Paul etwaso kase, for we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this age, against spiritual hosts of wickedness in the heavenly places. Therefore, take up the whole armor of God. Paul san kasa asem wo ho, that you may be able to withstand in the evil day, and having done all to stand. Stand therefore, having girded your waist with truth. Enti ose de yede boy asene mu no nya den enya no kre. Afi ose having put on the breastplate of righteousness. Asma kan heye. Ana osa say, and having shod your feet with the preparation of the gospel of peace. Enti onan de wode hye a wode nantie eye asempa no asempa de asomdwe ba no. E wo setan bia ye namo a na e kan ye ho. Ye de no kra boye mu no na ye de trene ye aboye nkokoso no na asempa no enso so de akire. Na otoaso na wakase, above all, taking the shield of faith, with which you will be able to quench all the fiery darts of the wicked one, and take the helmet of salvation. Enti faith a shield. Gidia was somu. Na no a Saturday afternoon and also for go through faith no. You who say faith comes with obedience. You fire no one can say your faith. But ujidia what the other what the year juma. Enti faith and on a shield no. Or time for no etua. Tisamo kaya. Jesus demonstrated his confidence in the Bible. Emra o time for no to that no. Oba ne nkyɛn a ɔse dane ɔboɔ sɛpa no no ɔka sɛ ɛdeɛn ɛnyɛ abodo nko na nipa bɛɛ dɛn wɔ the Bible no a faith a shield. Deɛ ɔtamfo no ɛde ba no so yina wɔ the Bible ɛna ɛgye ɔde yi na no. Nti this comes to a point to say I was saying yɛnya time ma onyame asɛm.
Faith, a shield. Enti, wasi yenshe helmet of salvation. Tambia yemfa enkwagye eyede enkatabo nshe yiti nyesa yemfa nshe na bibia nyeden amebo yiti amayenwu nti eyade a ehia and the sword of the spirit, which is the word of God. Enti say faith eya shield na sword eya the spirit eno ede wo call the word of God mu. You are equipped. Enti sa amoyi onyame share no ena Paul say yenso ye dey yenhye. He says wo hye sa amoyi what happened is say onyame wo ye han na he radiates through you. He said sa amono na eden ehye wo enti say onyame shren afa omu a easy anuanom tino de onyame eye no otwen ya na eho na afi ediyen eba yakin kansem eno no achi no onyame eda ne ho adi o se o kachira Isaiah so on kachira o mo say the Redeemer will come to Zion. Now Israel must say can Redeemer te say yesi ebusuamu gifo so ho te say ebusuamu gifo ti say obi ewa ebusuanum ne yaton no na wakọ enkwasum mu a say nipa no na otimi redeem no wode sika kọ na wode akọ gi nipa no ayeden aba Redeemer na sa Redeemer yi a wo ka ho asem o haidie na enya abusuamu gifo ne mom na Yesu Kristo. If you say yes Kristo, Jesus Christ, he identifies with us. How? If you say obeye nipa enti waye ya busuamu de en gifo wono na wawu sanye ni wuo no a anka yini ba bi gina. He is our Redeemer. Enti the Redeemer will come. Na in fact say wo hwe 19 ho a Redeemer no kura na wo ba no o se otamfo no de flood ye kan twi say suyiri so the suyiri ekura ba he is going to raise the standard against it. Enti no matter what another church say ye nyankopon no enya limited. It is our time for no ban you to say in suyiri na eba. He is going to raise the standard. And you know, the work can hey na Redeemer no wo ba he for ba. Was it to those who turn from transgression in Jacob, says the Lord. One more. Womu chi womu hu efri bone ye hu womu na Redeemer ne yede eba ma womu adenti no woka sa wa hey John 3:16 says for God so loved the world that he gave his only what begotten son that whosoever believes in him should not perish but what have everlasting life. Enti dia ojiri dia bia no say nipa no aye na adwen se o twe ne ho afridi e ho wone ho wono na Yesu Kristo wuo no eso ba mfa so eden e ma no enti this Redeemer is coming
for those who turn away from transgression. Nuanom na watoaso ewa ha say, as for me, Awurade no know. As for me, says the Lord, this is my covenant with them. My spirit, who is upon you, and my words, which I have put in your mouth, shall not depart from your mouth, nor from your mouth, nor from the mouth of your descendants, nor from the mouth of your descendants' descendants. Awurade ese na asɛm a wɔde ɛbrɛ yɛn sɛ yɛsɔ mu a wɔn a wɔba ama wɔn no sɛ wɔn sɔ mu a na asɛm a wɔde brɛ yɛn no ne honhom a wɔhwie agu wɔn a ready so no sɛ yɛsɔ mu a it will be with us forever. Enti yɛn descendants nyinaa ɛbɛwɔ wɔn so fi sɛ ɛno na yɛyɛ na wɔn so bɛyɛ dɛn wɔn bɛsua. Anuanom, enti waka sɛ from this time and forever. From this time and forever. Enti Awurade ɛse na asɛm a ɛba yɛn nkyɛn yɛmfa nyɛ adwuma. Na asɛm a ɛba yɛn nkyɛn yɛmfa nyɛ dɛn yɛmfa nyɛ adwuma. Enti sɛ yɛde na asɛm no ɛyɛ adwuma deɛ a na chapter 60 verse 1 to 3 no say, arise, shine, your light has come, the Redeemer has come. The Redeemer, who is the light, he has what? Come. The Redeemer who helps you to put on the whole armor of God has come. Arise, shine. Emra na womo ewo bonimu no na womo esumu. They were in darkness. Now that the Redeemer has come, now that the light has come, God is calling us to arise from our sleep. Yenyanin free yennamu. Na yan sorry. Na fe yennanti wo ehanumu. The gloom and sleep days are behind us now. Unyame se enye den. Yan sorry. Na yan shrine. Na womo shrine no eye womo Awurade eti womo mu. When the Lord is in you, you will shine. Enti Yesu kai was say, you are the light of the world. Yes, sir. Kura edabe posono nyeden. Enti when you shine, you can hide. Now I say, for your light has come. The glory of the Lord is risen upon you. Onyame ani monyam no asore wa oso. Enti sorry. Se wagye dia, sorry. Se wagye dia, fa de wagye di no eye adwuma. The Awurade e friends here nyam. For behold, the darkness shall cover the earth, and deep darkness the people, but the Lord will arise over you, and his glory will be seen upon you. Yes, if we are see ayesum, gay and lesbianism, and niama bebre ekoso a enhye radidian munyam, etia onyame asem. In times like this, God is calling us to arise. And so say, yeda, we need to arise. Now, say, yes, sorry, onyame ani munyam no ebe shrine afa ye mu.
Now, verse 3 no say, Gentiles shall come to your light, and kings to the brightness of your rising. Mianom say yeshrenya. Oh, sa de san na so kanea na insects no ba ho. Yeshrenya. Gentiles are walking, those who don't know the Lord. They will come to you for direction. They will come to you for guidance. And you are sorry. Na afufro hunu ye. Na wamomra ye nchen na womunhu awrade. This is the time. Enti se wo hwe ewiemu a ade sana wo hwe wiemu a ede na ahu stars wonyame ayesa ade we na sa stars we stars ebi eso million times yasasi kakraka wo hosa no anhu na nketenkete sa na wa chiri pa. And so what do you see? The stars are shining, yeah. Almost shining. Oh, and so many na shrine. Na sana unyame emma. Say yede yehu eme radia. We are going to shine like the stars. In darkness, people will find us. Say ombi hu radi. As we hear sa stars are shining. Now, Daniel 12:3 na say, those who are wise shall shine like the brightness of the firmament, and those who turn many to righteousness like the stars forever and ever. Amen. And you know, those who are wise no money here for omo etie radiasom de dey. They are the wise ones. Also omo be shren et said ye uhunu wiemu a ewiemu shren sisi e no. The firmament, they will shine. He said, "Unyame na be ye adwuma fa omumu. Enye oma ho den bi. And the glory of God will be seen through them. Now they will shine. Now, unyame asemo a eba ye nchen na say, also so betimi aye a star for God. They say, also so betimi aye a star for God. And you know, my who kwan na intimi nhyereme rade. He said, yeshrenya turning people to righteousness no. Enye ye adwuma. Sa afo no beba na we will direct them to God. Enti enye ye adwuma. De awunim no obeka kire no, obedi adanse a kire no. And internet will say, yen feet no, yen fa gospel no nche yen feet. Na yen shrine. Di edoy mo. Mema ho kwan. Na afi yede ye asida aba Awurade anim. Yebedi adanse. Na yede ye asida aba Awurade anim. Mestre say, you better
Me sa anyum we mama me hu fi say Yesu moja. Dear night. Okay. All right. Dear to no. Na fe Dr. Akumia na obeni mu hasei. Na afi ofani bofa na so beni mu hasei. Ye na pa me bone. Umwamina ina unyamya sifisoye na do ehoda. Amen. Asida ka nyame twedam pon obo ne ma ho ba ma bi aso me ne mabusua. Bi se oye na do ehoda. Amen. Last week near ba sorry homeda keka gumu. Na ye run late ntine bombo dia say ebi du ha no ntem na ja. Ya hye osum na se. Na bra edu Cottman ne Bingham. Na I look forward. Say, Kabia or make it left hand is my free or not traffic, no. Anchi me. In Tibra, who is Obia make indicate left hand when I'm yes, yesi, right. Send don't do menus who. And on you see hon. Naka or no this are right lane. No, bidding anymore also say, or train. Yen no. Or who knows Obia said, oh, to not also slow down. Did many no huni and no ginae. Now, but to serve your wife here, a jaja. Then you're not to meet your breaks. Now, do Dimachina or no see far home. Went to me and order Pim, yeah, the other two. And I'm catching your men when I'm saying, when Colano they flew off the seat into the middle, you know. Then so Yamad Obia one can to Mr. Men and Yamas, Pisoye. Now, do what Amen. Dear Onyame eye dear na ya kan the bambo a ewo ye so no eso na de hia ne say beto aso a ne be ma na hyen through us na the more he is doing that he said a covenant radia. The covenant is to keep us illuminated all the time. Now, or say from now and forever. Say, he will do that. Happy Sabbath. And it be a best 6 weeks or 7 weeks ago. Now me quit Juma. Into right, I'm turning. I said, "Can betray me." Into me try something called the other. So maybe I miss out on Anna. And it's like we almost like crashed. Into me very quick. I said, "Hey, I just left home and can be in the car. Now we bought me came because this year already know a few months ago we in the car we bought me came." So that same day, I said to ask me, "Quit Juma, make sure right, make sure left. There was nobody coming." After the milk anymore, like sister been out like it was like very close. Come the car near Bono. I don't know where she came from. After them, I see, hey, it's a car crampoa. You can say a car now the Bono. Now the Bonnie pants wear. What would you do? And see, like at home. So I was like, within like 30 minutes, like 2 different accidents was going to happen. And to me, Kasha Eradian when I'm saying, "Ochucha Jimmy free." I don't know what I would have said. Be manumbia anka. Any ye into me can't share by then when I'm so old to try me Jim a feeling them. May second testimony say be I mean it's something I just want everybody to be aware. Say be our yare.
na oko hospital crampo a bompa ye se nipa kro na obakoto no saa yaresabia no obey ni very due diligence because enye obi a obakoto no ho no and obenya adaje ahwehwe like what is actually wrong with you. The entire make say maybe I'm here a few a year no. We had this patient na oba and I say obia otimi kasa otimi onemne bibia I can't say obisani din obetimi aka acho and but all of a sudden the facility hono and yeah altered until I was like the physician in the ICU and CB baby I know was like hey normal CT normal everything was normal and I'm saying this is not possible. So everybody was like, oh, let's just put him there because I see you. He'll be monitored like closely. So every time I say, that's not possible. There has to be something wrong with this man for him to come this far and come this way. And I was like, you know, not very, very busy. I always say, a long holiday, they bring all their patients to the hospital because they don't have that many people, that many staff to take care of them. And it was a very busy day. And so I was like, let me just go and review Nisit, you know. And I could review, you know. And I'm saying, I didn't blood I can see too much. So I altered because hold urine, not a stricture. Like when now people bedrooms up and I so you closed. And it wasn't like the radiologist knew reading it wrong. And I was like, oh my goodness, let's try to say I did fully crab into me, urologist for 20 me, or be about one specialty, no, or meant to me, I say I did shed your abdomen. Into no, Uko hospital, I be off a list or quite Sabia, but just pray for whoever I'll be getting in contact with you. Some will not why any due diligence. Now, you don't go and don't come back. You go and find healing in a place of like healing. Whoever, physicians, healthcare worker, whatever you do, we a businessman, we whatever, just do your due diligence because everybody is counting on you at that point. Amen. Amen. Yanum, yebeda eradiasi. Ewo, nebamba wade abonema. Adansidie mienu eba ye na mohu se wonyame ne bamboso ise ekrom ha odeka abonipa na okwa akodem no and all that wonyame boye ho ban firi nyama bebre ti mesre se yebebom paye na fe ye de radiase aseda nko a mehia nipa mienu ewa nim ha sei yemfa aseda emerade ewo ne bambo a oboye de woye mayen aduane a ode mayen nsuo frama ni nyina ye na erade ase wo ti me stress emu nipa mienu emre ni mo ha sei na afi o metu ye nhye erade nsa ewo saa kwan so ye de erade ase na ye de erade ase tipacho mamenyumba ako na afi na ye sorry na onyame nya waye doso wadum tina ye tiasi asidani na ye ode Jesus yebeka
Ayadomara ko Rade. And now your share sad dance by Ingina, and as a Radona when so much Danka Dinda. Amen. So you're ready as soon as Baya, Yananka Yan San Fatania or Yamaye. Then so Rade, while poor Jabo fire and then a monkey to another Numi. And you want to more, Cassasa made it for him. Then so Radu or Buffalo Mobile, Yamias Danka Dida. Dr. Comiaso da was so on an accident, dear. And put near, Unam Sua with me Buano, when Yamias Danka Dida. The wing now so chiefly well ready. Yahoho Nyaman Frafo be manso. Then so my end to Yena Bontenda. A debut said this a day I may answer a quayano. A day Nayamu, that ya born near or time for the buyer so person co and dear life. Nanso by the grace, no one doing till I deal to trading in a moo. I will say a dawasia. Yabeka, my dear chinty, if you are coming in a castle, ready, do I am a near so until a year and a nase and come over do WS Demonti. Amen. Amen. For your twaswa da wasipi. What do more? Yakoda, Utimi enyane eba nkwamobio asedan counting. Odom for say yetnaka mu a ode yenko de yemba asedan counting. Amen. Akwanhia wodo pi na ekoso plan mutena aye hu. Nanso so yetu kwan ko Ghana yekọ different states ode yenko de yemba asedan counting. Amen. Odom for wadomonti den nanso so yema ekotro so ha na omama yenkunimdi for asedan counting. Amen. Odom for nema pi etu ototoyi mu yenti atenkaboni bia na yese wo nko a na waye na yeda so te nkwamu ti odom for de yakanyina ne se aseda ayeye tontom encounting we Yesu Kristo din mu. Amen. Amen. Yamin shramo yanum ebetwa yempa ebono so na fe ya bompaye ama yemabunu no one go school one ye bia ye de mebro no share radinsa onyame asem try and say ye be the head not the tail di ye de erade emai share radinsa said the omu bia in the guidance of God no omunye the head na womo excel in niama omoye omo share radidi en monyam nti mesre se yimu nipa mienu bebe ni mu ha sei ebetu emabunu no a share radensa se erade no amfa nensa ento wonso bia wonam bia no wonye light omo share radidi en monyam nti nipa mienu stress e omo mre ni mu ha sei na fe mebompaye ema ye mebunu no. Yeah, mama yempeja mona ye mompaye. Nyame a osro awie nso asida ayi enka odinda. Amen. Yeda wase ewo mebunu sonko a odi amayen. Sabre ye tu mebunu e shawonsa. Ma mema wo mu ye de on shawonsa. Sabre wono wo school baby obia shawonsa. Course obia aye programs yesro ye nyina shawonsa. Unyame una unim obia babia wahihye se odine kodru yesro nyame fa no dru mayen. Yesro cell phone hihye fa mabunu bia ho de Yesu yesro pani nyina agumayen. Na fa onsa to obia so ankrankro. De why confused. De wo hunu de wonye Yesu yesro man guidance. Dear Nabamu Abu, the Naraho, yes, yes, or Chichinore. Amen. Dear Ohu, dear Abrabo of Edinburgh corner, Ohu, what is ahead of him or her, yes, yes, or Chanoquaimaing. Amen. Nafe, Pejaina, Yamabuina, Nama, Inshra, Washa Hobono, Inshra, Yawina, dear, oh, yes, Dimunti. Amen. Amen. Obatam Penyame, a coso, a dawasi. So nam wadom so ama asafui ehu se ye wodache
If say when I'm wadom so at the emabri at the adom asafia ye ni asida enka udida. Amen. Enti sabre the may e show on sa. When I all fear, when I all schools are hoodroom, and the me I be brave. The woman I show on Sasser radical home I and na bo mo ho ban e wo esum bone ewia simu. Yenim se abra ye may ebe ye won adwen se papa wo de wasem be ye adwuma wiase ebe sorry atia won. Enti ye sure se rade shem mabrun eden ba bibiara omo na ma omo entimi enyina emfa emma Jesus ye ne sa ma yenda. Amen. Wona wo sua de ye sure se momo adesua mu nyansa na bo omo na omo ye enkunimdifo ewo various places a omo ewo nyinara bo mofra hu ban na ye omo free assign musuo nyina mu ye chance kura ne se rade hwie wunhia na wadom pii ye mabrun so emma yen na twe omo bata wo ho efa ma yen na ma omo adwen entimi ensi wo so abrebia na ohun se wonkoto ne oboafo wonkoto nso na ode wo ho to so a papa nyima nyina ebewie peyo ede amomo ewie yeda wase so na mwadom so no wati em pabo yedim so be ya maye e wo Jesus Christ name. Amen. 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 Shramo. Yanu me betwa yen paibo no so. Edoimo ebebom paye. Na fe yede yen church building yi ashe radensa. Se aha ebeye better na obi oba ha bia no enhira ebefiri mu aba afi building one kasa physical structure no e share radensa enti eno mesre nipa mienu so omra ha we wan hwe a ebeye o se ye bompayama edan but that is not the case. Yes, Rade said, Obetna fi hase, amai. Otam for no shishe bia, or shisha ne hano. The Radin Unini Bia baha, on fench and free hase inco. Entinipa me numra hase. Na on me bompaye. Emfa, unyamia sorry fee, and share Radensa. Here nipa me no. Maybe our corner him won't me at Nasi, but we bit me corner him na Yamosa Empire. You are him or him a ram well riding now. Quite yen Faraban and Ninyame. And then who made the Nasi and Tontum Kaudin da. Amen. Edwas, we are my D. Any penny and Yanni say. If we call Sunday, be fierce on dream. To turn in Tatabia and Viat here. They are what the Muntra, now send come within da. Amen. You do so say and face share there in show what I do, sir. I would the end to Timunada. And the air country or Benya Muji dear Ra. Said the share there show on Sada. Different near Fibem, we acquire by the Biara Daway and so. Ye near Doyana, the Adum yen. And into a dining show, sir. Oh, my both for woman, dear. And so, and I am not pay every year, and you may, young fan show, sir.
kora sɛ wodi a hwɛ so na nyɛ wodi a daa nti baabiara a obi abɛfiri bɛbɛ mu a ɔde wo ho asɛm bɛba no wura yɛasa no yare sɛ ɔyare deɛ sɛ nkwanhyia bi na ɛhyɛ wo bi a wonti wɔbɛwura da yi mu a yɛyɛ dom no ma yɛn deɛ adwene ntanta watumi waka me de yi firi dan yi mu na mo abɔfoɔ ntena na dan nyɛ nigye na nyɛ akɔnnɔ na nyɛ afoforɔ nyinaa fɛ na ɔmo tu mmirika a yɛabɛhyia wo da yi mu yɛde wɔ sɛ ɔma yɛba ha da biara da yɛkɔ nti hu yɛn mmɔbɔ deɛ yɛbɛtie no ma yɛntumi mfa nyɛ adwuma awurade woba na bobɔ ahotorofo di na yɛamfa dan yi kɛkɛ na mmom wode yɛayɛ gyina pɛn ama wo awurade yɛda wɔ sɛ awie so ɛte yɛ su frɛ yɛda wɔ sɛ firi sɛ sɛ nneɛma nyina wodɔba Jesus Christ din mu nti amen yɛtoa so da wase ɛna gya wɔ soro yɛsua ho sɛ berɛ a Israelfoɔ nam akwantuo mu no woma Moses ɛyɛ ntomadan sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo Nyame wobɛtena mu na wɔno mba adie ɛtoa so duru Nana Solomon so osii ne hyiadan no wieeɛ no otu hyɛɛ wo nsa na wo Nyame woma Honhom Kronkron ɛbɛhyɛ asɔredan no ma na wɔsrɛ wo sɛ obiara a ɔde n'asɛm ɛbɛba w'anim no wo Nyame di ma no yɛda wase ɛnyɛ asɔredan hunu kwa ɛne si ha na mmom yɛnim sɛ wo Nyame wote asɔredan yi mu na da biara wo ne wo mma ɛredi ne yie yɛda wase sɛ yɛmpo wame yɛnyɛ hyiadan sei na da biara yɛtumi bɛ mu homeda ɛne wo Nyame bɛdi nkɔmmɔ anɔpa yi wo mma yɛbutu w'anim sɛ hu yɛ mmɔbɔ hyira Sunday yi so na te ho ma yɛn obiara a ɔde ne haw ɛbɛba w'anim ɛwɔ homeda yi mu no agya yɛsrɛ ɔde n'asɛm ma yɛn asɔredan ɛyɛ bea a wo Nyame wobɛtena mu ne wo mma ɛkasa akwan ahodoɔ nyinaa so nti yɛsrɛ wo sɛ obi de ɔhaw bi ɛreba asɔredan yi ho a wadom nti yɛfiri hɔ ma yɛn agya ma asɔredan yi ɛnsi hɔ pintin ɛma saafoɔ a ɛwɔ borɔ no nso hayifoɔ nyinaa ɛnhunu sɛ wo Nyame wote ha na woguankɔbea ɛne ha nti wɔn mo ntwi mmra w'asɔre fie na yɛn nyinaa mɛsom wo ɛwɔ tenee ne nokorɛ mu na adaworo ma woyi wo ho adi a ɛsiane sɛ yɛyɛ hann ne yɛhyerɛ wɔ asɔndan mu ha na wo Nyame wo honhom ne yɛbɛtena yɛn nti afoforɔ nyinaa ɛde ɛho ama wo nea yɛwɔ dea ɛwɔ awie berɛ mu ɛda wase sɛ watie yɛn na wɔhyira asɔredan yi ama yɛn ɛwɔ Yesu din mu amen Nyame nhyira mo dɔn mu yɛbɛtoa yɛn mpaebɔ no so na afei yɛabɔ mpaeɛ ɛde mo ayarefoɔ nyinaa nso so ahyɛ Awurade nsa yɛbɛkae Nana Adwoa wɔ soronko kwan so Pani Paul bakyɛw brɛ ne mu ha sei na afei wo a wogyina ma obi anaasɛ woyareɛ na bakyɛw so brɛ ne mu ha sei na yɛmfa yɛn ho nhyɛ Awurade nsa na Awurade a otumi ade nyinaa yɛ wɔyɛ limitless no ɔbɛyɛ nti do yɛfo kɛse
Unyamea. So man tampiemu. And I would say Yaroa. Wo anyame ena. Wo de Yesu Kristo ma ye kwa. Enti na no fear o tiamu say it is finished. Na wadi wiase nyina so enkunemu. Enti wo de odin ya ma ye say wa how bia be komu bia na ye pagye ani. Na Yesu fa Yesu Kristo so anyame wotie. And na ye ni o kama fo bia say o ma ya be gina woni ma say. Ye ne akoto. Ye ne ewo fie wo ma ye sama wo mu na adwoa. Enu ma yare edo kunu yen. Honhom de ene honam de. Obra yen nyina na ye ba boto odom ahengwa yi anim. Say David ba Yesu a. Wo de wo ka asamara nko. Na nka de ni da so ni o ma ni da so ba mu no. Owura ye pa cho fansa kan nyina ma akoda. Onyame tumfo ye so fansa kan ma akoda. De mu bia prema kodro a waba mu ye abuo. Ebi bi onpo a asie yen. Owura o moja no. O moja no. Eja o moja no na Yesu fro se wadon fate ho da. Emu ben so a honhom eni edi asie. Honhom atoyare ya ma ebie. Honhom etete yen. Wode fa fie mu. Wode fa adwuma mu. Wode fa sikase mu. O Yesu di atwitwa moja atwitwa bonsa ne tumi mu. Yesu di mbra se da. Onyame ya da wase se wa me ya de ho. Honamu ene honhom mu. O doba Yesu Kristo din mu. Amen. Amen. This ready be our one. Yeah, ma simaba. The peja emu emra and you no cost one. Na fat to a radianim. He said, you know it than anybody. Describe share radi. Nafi Radenwa Baye. Simaba Kusia, Penny Sapodi, Nafi, Traina, Nemo, Abon
Empire Tier for Ray Asida Aye and Kaudida. There was say, Wakwanya from Quaudia Mayan, Abibia, Ebewanimoa, Papa, my quay, and me at the other dear, Yaniswa Ebewanim. Free when you swap, Papa will say, and this was a free with Jesus as a Daniel in Kaudida. And the rain so in him say about me, I ever simply your name. A Japa wouldn't be a Daubia Kumaso, wouldn't Ubia Abisatia, and the yes, strong as say, Ray, said you be a GD, a man on a papa and a Samanada. I am free when you am Quanaya the Enshra, ye assume the energy and a free when name. A way that was so no more doom soon with tea and pipe with Jesus Christ. Amen. Amen. So Yamisra will be a war. Nasamwa or the Abraya Giri is Nasamno, maybe yet, dear, I was say, say, my home for Radi Ishra Kakresumai. Amen. To
any ayapam. Napam and the say. Will be a man or quine or best strain afanimo. Say, Ope say, Unyame apamui. Uye o famudia. Pijaunsa and Rayabo Pai. Yankopon da wasipi wama yɛhunu apamo a wo ne yɛayɛ wo se wode w'asɛm ɛbɛhyɛ yɛn ano na wo honhom ɛbɛka yɛn ho na ɛne yɛn bɛwɔ hɔ ɛfiri nnɛ ɛkɔsi daadaadaadaa sɛ yɛfiri yɛn bɔne ho nko ara deɛ a Awurade yɛsrɛ sɛ hu yɛn mmɔbɔ na yɛntimi nyɛ yɛ fam deɛ nokorɛ mu na yɛtumi ahyɛ wo din kronkron no animuonyam yɛfiri ha yɛsrɛ bɔ yɛn ho ban yɛfiri musuo ne yɛsan biara mu hwɛ yɛn so ɛnora yɛn ho ma asɛm biara ma w'anim nhyerɛn ɛma nkorankora biara a ɔwɔ ha ɛne obi a wɔretie yɛn yɛda wase so watie yɛn mpaebɔ ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Amen. Amen.